If you never found to be our shame, of your fear, they are you. Of your fear, they are necessary. The fear they are too high. You will also be moving. You will be at the board of Muslim. You will be at the board of Muslim. I don't know about it. I don't know about it. Because yes, the deep of Muslim. The deep of Muslim. The fear of going in that. A fear of going in that. If we say, me and Yameba, me not body, because my case is different. Oh, what's that? I was saying, my sister. The source of my head. Things got to change. Yes. I was sorry, your record setter. Amen. We are pace setter. Amen. Casabadius. Casabadius. Every year. Some body, some umpire. Some umpire. On power from the body, some umpire. Some umpire. Mr. Osuto. Osoro awarding. Embrace. Cecilia. Amen. Hello. Hi. And very big answer. Castle Jesus. And the body biara. And that me mama maso. And that mama maso. Let me mama mechi. Ya kutia mama. Area. Some body is about fire. When you see him. Me try. Every mama maso. Every
Holy Ghost fire. Amen. And your case is different. That's Jesus. Obedient to me, the woman was obedient to me, the woman was someone is some empire. Mamma Tuma, the Divine Sadia. I said, the public some empire. Says, yeah, some Your demons who are they are interested in wrongs, in evils. They are never interested in good. Yes. But you have a vampire, two people person in my body, power by a bomb. On penny of a papa, oh, see the bush, you move to also. And buy a cat to live very well. They are saying, Casa Jesus. Or never from Casa Jesus. To me be alive. A woman, I wish him. Let me wish him. May not for baby, I'm taking. Baby, I'm here. I'm opposite. These are the one. These are the one. Saturn. Somebody, baby, you'll be out. I'm pleasing myself. Says,
Jesus. Holy Ghost. Fire. What you want to do? That's everything. Everything. Mede Yesu moja. Ɛyɛ mpaebɔ nso a. Ɛyɛ mpaebɔ nso a no. Wɔ Yesu di. Wɔ Yesu ni o. Kasa obi biara. Obi biara. Wɔwɔ maame busu. Wɔwɔ maame busu. Me papa busu. Me papa busu. Me namfo. Baabi amete. Baabi amete. A ɔmpɛ sɛ. Nneɛma pa. Bɛma brabo. Disa nneɛma bɔne. Baabi ɔwɔ bia. Owuo. Ɛkɔ so. Sawo fiara pa. Jesus. Sawo fiara pa. Medu fie. Na sɛn pakɔ. Wawu. Ayɛ dene kɔsɛ mɔtu. Deɛ ɔmpɛ sɛ nneɛma pa. Bɛma brabo. Deɛ ɔmpɛ sɛ ɛsere. Disa bisu. Saa nipa. Suma owuo. Owu pɔfɔ. Ayɛ kɔ misiri. Kɔfa misiri abaka. Saa owu pɔfɔ. Ɛkɔ sɛ nipa kɔ. Ɛwiye ya. Baabi obi a. Bẹ́ẹ̀ni àwọn sẹ́ni fa. Tiẹ̀ mi, ó suma òun wọ́ fún. Yẹ obi wọ́n wá wọn tú àwọn ọ̀bẹ àwọn ọmọ nsẹ̀rẹ̀ dà. Sa. Amen. Somebody has decided sọ ọ̀bẹ àwọn ọmọ nsẹ̀rẹ̀ dà. Bẹ́ẹ̀ni àwọn sẹ́ni fa. Adé ní ìsú à, bẹ́ẹ̀ni àwọn sẹ́ni fa. Na wusa bɔfo bi apie dɛm a ɛngyina no mu no na wusa wɔ so a amen na wusa ne ntapan na ɛwu bida ne wings ɛyɛ 6 but the wings 6 ne nyinaa yɛ nnadeɛ ɛyɛ metals na ɛngyina no ankasa no yɛahyehyɛ no te sɛ metal na ɔyɛ nnadeɛ nko a n'anim nko a na ɛte sɛ gyata n'anim nko a ɛna ɛte sɛ gyata ɛnna nso okura sekan yɛn sɔ tete bi bisansa de yɛ wɔse yasoma ne sɛ obi biara a wɔbɛn ma ɔbɛn ne nyabere ne no obi a wɔte sɛ nipa a wɔbɛn ma ɔba sɛ ɔma ho ntɔn no yasoma sɛ ɔnkɔ yi sɛ nipa nfuro bansami. Amen. Ẹ̀rọ sábò fòrè. Ní ma ne juma sèse a. Ọkọ mi àmì fi. Ọkọ mi bàbá fi. Ọkọ mi náà fufu. Bẹ́ẹ̀ni àmì ẹ̀jùmá. Òbí àwọn onímọ̀ bẹ̀rẹ̀ bọ̀ wí. Sábò fún yà wá dá ìwé ẹ̀rí àti òdì. Sábò fún yà wá dá ìwé ẹ̀rí àti òdì fò. Bẹ̀sùn ní sèse a. Ọkọ sẹ́yìn sọ. Tí o ní ma bẹ̀rẹ̀ bọ̀ wí bíà. Tí wàá ti mú pẹ̀ bíà. Ọkọ yìí fi ọ. Bẹ̀rẹ̀ sẹ́yìn. Mo máa wọ̀ yẹ.